Sa afia pokuye wo ba kan no na papa so ahunu se afia pokuya se ne ho aka anyanka da bi o puto ni bi na be na emetan Asante enya Ghana some wo history ena mo ne Britain for ena mo ne hwan we asante ni a wo bewu me yakwa ni mewu se ye ka aka ne do so mebre kwafu asifi asante mampo Omanfo mfre ye mra 1978 men's boutique and traditional wear na efre nananom ahemfo nananom ahema nananom achiame obi a wukodi hene anase akonfompo se wo ba 1978 men's boutique a eye kente nananom entoma yetutu eguso edeko ayie de eye agefro kente papa bi edi kodwabo ase ope ahenema ope frugu ope neche ope chachao anase ope abahema duku ade bobo wonsa entoma wo be fra kente papa bi a obetu aguso de a eye 1978 men's boutique a location no ewo edum ye ben Access Bank bomoden na bra na eni emedidwa na wonu hu da betumi afre wo 0265188889 1978 men's boutique was say na nanuma fade de a aha ena obenya ne moroso abujafo ye mamu nyina akwa abanye mmatenase na yemfa momre nyansapo kasamfonyi so nyansapo na waje so de ama me sey sane ne badwemba madawma ya betenase a yesa ne mu bedi asia ye ne mu ebebo enkomo biem sede de bia ye no no yenko na yenko hye yenko mobo ase ye ne yabrewa enene ye ne bebo enkomo sede modi ka hu dada no okofo poma no ya poma no ye de ye frɛ na asante nwoma ono nenne yenya na yene ni bedi nkomo okofo emena akwa abe ya enyado na empomu ti sei nyankopo otumi ne mo mpaye nananom paibo me da so ti ase ene de wayi dwuno no so ne nsem bia na ekokoso no pese wo mu hunu se nkola no kola ne ma ye ne eni ji enim mi hunu na mokora de mo bo adam da benya sese mo paabo empenifo obo adam ko yi obi antobo enkoko ya no asem obeka no etimi kukuru panyi fra akonya so hwefo enkola be ya enkoda ye wo ya santimemu han menentoafo ne meba anu ya yesi so a ya no tra kotwa wira ayo afa na sekuru nani ya waya ma me no nti na ama me ho mete kura ne me hunu de meye nti ne entuma ye fra ase ye fra no ebubumaba ye wa abo bi a ye fra no ebubumaba aboa no ade a wo hyemu no ennua nyina nnua moba tinkiti nyina atwa ho ahia na wo hye bibi mu te se boto bi ena ade baba bi obi bo fa so no na obu aka de he no wo bi nim so wo wura mu ansa na wonwono se abu no senso se ne ogina ho ena wonwono ya ansa na wo wura mu a obi nim enti abubu mo ba no ne nananom de ne to dwom se no anu eja anu maye bubu ma sami gina mi she mi twem nam nemu sami gina ho nam nwono ye mi she mu nam nwono ye obi nti ase maye bubu ma me he mi twem mu nmewu so wo gina mu so da wo no nwono ya obi nti ase wo kɔ no wo nwono ye o senso so wo wura mu ansa no wo nwono obi nti ase wonde wa ye bubu ma wo he ni twa no mu no wo mpie no obi e me kan asem bia okay enti wo kan den wa chem dia besi sei enu nti no empanyina de bia ye no ye dwene ho esusu ni yie enye niema nyina na ye bie mu fita pete de to so obi anhwe bi
ɛna wo so the friend say misunini bi ntimi a na mekofa na nka abokahiri misunyini mintumi mekofa na nka na kofa na nka abokahiri na ese mo amunim onyini no python asem ne ye kan ɛna mo amunim na nka no nso no ye ka cobra asem ɛna ye kan na ese onyini ni mom nya ade ketwa wonya ade ketwa so wone huohu wuntumi wo sa akwa akofa piramide na ase na nka na ade na abokahiri ono so no mu odu saa ne huohu soso na ese bia ku to akwa ese wakoja na aba na obeyi mframa bone okay eno ntoma woni nyawo a obemene obeka na nka so anu oburo onanka so nyawo a obeka na wo so woni na wusuro o muamu aho sa de ontimi wo kofa kahiri asma kofa na nka okay so akoso aye petru ene gas ena wo se wo de yeko ni nyina nso ehu afi oduru ba bi asmo mamma chese kora na mfa nsom jo ense wo be hu no eti eye me nwanwa se ne ekoso nyina no ese enanchi ma no yenya nhui de wo kan yenya nte ase na yafa ne se eye ade a eye tra eda fom a obi atumi eye bi abrewa ni hu no etesei ni hu no se wonini wetimi mini nipa wetimi ka nipa wonanka wetimi ka nipa wanhwe ye na wutia no so kora eno nso ya asem ono kwa de se wo ntasuo bi aya no wote timi fra wani ai so hu se wanhwe a guani bifra eti yabeka se onini ni nankan bi ena emaba yi mu ba ko afia pokua e ka na wo manhia na na sanse omo se fa musuo ko na asem we nyina metete na adunu mo mama sonte meso metiti bi ho a ehwo na metimi ko wa na me nko me abrewa ehwo na metie me nkomo na de ye wasa me de madwene to a ebeyeyi de adwene bebu ebeyeyi no na me boaboa no enso a che kakra nokre osenkafo ne kan wose bibia wo ne mere na ye twen na brepam no ye ne wahia ne ye ne wadi ho nkomo enti eye me dese ne me nkomo a me ne obebo no kra no wama no asasa na odi wi aba ehu hie wo se ehwe sane wusi kan wo de be se ne emaburu no wotena se a wodwene ho a wonte ase yenhwe se wo ne panyini eye ade ana wo ne obi ye ade na nipa ne se fa musuo ko ye de ye jemu na bom fa musuo ko mi fia hamfa wo nansi ha biem abrewa sa tra sa na se ye kasa a kire wo a se ye kasa de kire wo a ade efire ni musuo wini eso cheme ade a efire ni musuo wini ade ensese ye ka ensese ye di ye ni hwe ensese bi e wokora ye nhu anhwe eno wakofa aba ti so ri aba ha fako me de me nani mi nsem nhia nsi ha bi wa fa wo musuo ba bi akofa no fako ye beto aso fako na mamisa we se ye musubo ni bia achechede ko nwuram obofo ko nwuram ko hu se achechede ene ne ma egoro odo mo ba fie etimi bodwa frɛ wo hene mu a se achechede ya kofo ma ba de wo mo goro oyi o musi won ma wo mbegoro o mo begoro no ma angoro a wo de ni ti na eto so asese ekowi achi no o mo kɔ na achechede ye se ne ba bisa ansa ne we wo de ye kɔe ene wo se kanwano tum asese mu ano na panyini wo nwuram panyini wo fie odi ebeduru ye no gro agro na angoro e wo ho ekowi ye no odi nti kutwa so ese nananom obu won manim tia se wa mo hene tietia ne mpa boa so tia won na tena nkonwa o man nyina bodawuro ese o hene twantro o mo hene anim aguase kowi a che odi nti gi echema eye musuo no bofo ekofa ba fie na musuo ena odi ni tire twa so ebi no eno no
na ye kasa asem we yi asa na nsesem ase ye boa asede na anu ya na ayifo ammehu se wo mu afa hye kundum enzima ne ada se na ye nokore e ya asem si ho ese na be ma ne kundum okay onu ko wira mu ko hu sa ye bo nwom kwayi ade e koso die obetete kakra ko ya techede na yire ne ma ni kundum hwe ya wo ko bo obede no sisa wo mu no tam so hai e no wodi wo mu ko na no ba se na be mai asisa ye nipa nu mo de wo kwa wodi ya kure ode ko se ko anu tum panyin wo fie wo panyin ne me no panyin wo wira panyin so wo fie na we nu de wo ko ye no no a wo ko ka kire wo hene se ade ode abade edutwa na wo ko kwaye mu ho achechede ne yire ne me goro to nnomo sa ode wo ma be fie no asembe na ade abe was no kure me pese me de ba yin fie ha ma amanfo nyina bi hu sabre no hokora no wo mu twene ayede goro se ye de twene goro ne ade na mpa no si kundum asoma ade abe ye ni enyan na mpa wo bo dawuru na amanfo bae sa chechede ye ntimi amonnwom ne yere ne ma anwura ansa wudi witiri betwa so wasiana na mde witiri betwa so edi wo mu gu ha ba bia wo mu gu ho a na yete obi ya ntune nan obi ya nka hu ko fa kundum bae twenty tiri wie ya na chechede so re ye no wo bo no na yere ne ma bo yensem ene yes anadwuma wo to woni se asem peni pa di no abo no jeta thinking ni pa ne pa asem thinking asem peni pa thinking ni pa ne pa asem thinking ye kundum awie nti achechede agoro ne ye agoro wo kurom ho a wo mu goro sa wow we de every day kan ya abrewa me so me tie ni Woma fashion no kunduma fashion no ye di ni nyina ba e ma panyini no kwenti hinu sahwan ne tena ho e kirikiri mu nyina ye chechede ne ma ni nyina wo mu aye wo mu statue e wo ho ene kundum so e bra yi twa ni tira oda we na so a ye twa ni tira oda ho na chechede ne ma so bisi no wo hene ne mpanimfo ni nyina ba wow nice culture ade a e wo se ya mamre no ya basam no a esisi ya na ne ye ka nchi ban fi se bia ya nansesem keke no e wo se ye ne ye hyem kena na ye hu mfonyin ne ade ma ne ye wo ma ye achechede be ma kese na yere ne ma wow ene kundum no so wonie ai e wo se ye na yensam na de da ho ni nyina ne timi ye hu mfonyin ne ade ne timi se aborofo be fa wo mu koye wo hene ni na ketewa bi ne efre ni tiburukusu ani trafua ne yakase tiburu wo se ne yaka tiburukusu bi nti ase ya asante kasa tiburukusu ni trafua gu no ni nyina wo mu nipa ye fa ye koye nyina wo ma ye statue no wo aborofo obaye shape obaye ni ade nyina ya asante mem ha ye ni hwe ye nuanom zimafo mo piafo monto so na monye ne saa emfamaye afi na ye nwura mu biem enti na chese eye musu kase se ye kase fa musu kwa adesoa ne so wo fa musu ko adesoa ene so wo kire se wo hu se kundum yikum no to wonu ani musu se moja bi a ehwie wodi ni tirato wo so wodi ni tiri beto sa emusukuro na ode ba na ode ntiri beto ampa ye twaniti ode ntiri ato ohu ne saba ba wa we ni yeye a wode ba afi hui misra me ka se kane no a na asante ete ne ho so pa no a ka baba we kasara kentenkrenchi eye adwuma sa na tie kasara na tie na nanom se ye de achew na nso fo musuo kwa na ene ye chebe no mde che asem no ye wo mu ye mfancho ye mfie ho mam
Sao. Ade a wo ye no. Saa won fa no hu mam. Wo serew. Asema wo kan kura mu odubuoi. Mesrew wadawroma ye de fa musu yeko. Ye de mfa mekan ye ho. Okay. Nkoka mekan ye. Okay. So what you say? Nkoka mekan ye. Kwasam na waka na mu odu. Ye pese de yon be fofo na musubodi bia be fore ye. Nti fa wo mu a musu yeko. Musu no fa ko. Eba ne se wo sa ebu ya manfitu dwum wo se fa musu kodo. Ai. Wo hina wo ti apaka mu wo se kasa wo na me am for me so me nkasa ni. Okay. Okay. Enti se fa musuo kwa. Ede na me di musuo kwa no metimi aye. Ne musuo no animachi. Se wo a wo di musuo na akọ no. Emu odu. Enti as adesra na yesa wo sere na no. Na wo pe baabi a wo begina a emu oduro a asem tintim. Mpanimfo si aboa ne de adwa akwa a yenya anokwa ye ka cheose fa musu ye kwo no nkyere se ye gya wo ade etade e kire no se winima esi so winima ade e firi soro e ba ka wape baabi du witira he na se nko wape ade e de aboka hiri se de ebo wo ntimi wo ye ka che ose fa musu ye kwo na ye gya wo saa aboa ndi eja akwa yenya anokwa de wode koro na mu odu se na wunya maaye no kora wo ba ya na nanom apem wo kire no emu odu che se na wunya e maaye nti sa akoso apokua o se afia pokua o onya na sa akwa wo man nti wote oni tirimu ye ne fine emu ye ne fine emu ye ne kesene tebia nananum kan se ye de acha miamba ana ye mfanche mi afa ni ye beye bibi ana de am ye no kure beye bibi ekwan on fa so a enye obi ene frɛ ne sɛ wo mre fie o mepa kyew no sɛ musuboyi a ye ka kye ni won san fa sa kwan na so nsa enye hu bibi won afa ni won pɛ ni ayipa se ya kyerɛ ni mu kwai ya kyerɛ ne kwa ka ne de ono ane bae no wanim de ye kɔso bia enti si aka se won fa ni musuo nko a ade eso no emu odu ti afei no won pɛ baabi a eduro pa mfa no hu ntintim won sa amra nananum nti mu on na so kra sa se wo be ka se yesi ne fa ni ye ka kye wo fa musuo kɔdo won ma de efiri wonnim sa asam ba dendenden a ye kotwa dwa yi musuo ai ye kwa ye ne ma akase ye twa eyi musuo we de wabo musuo je se ekoyi apaye sa na ti na wo musuo no ye agi apaye ama ya anya hwa ye se ye musuo fakɔ obi ehia kora fa musuo ko obi empese ode be ba bata no no akwata se ye no ka ye se fa musuo nko sa hu ye bebe fie wa asɛm a ne kɔɔso ni bi na ma mmisa wo yansa sɛ ɛba ne sei na wano tia akyea me a abrewa hwan na wo sɛ wo kodwa ato ano ansa na timi aduru na nanom anim sɛ de we ekosi ye ɔmo tena ase ama mmiri mu no na saa ma ahene ye mfiti preko mfa dwan ato amko nani efiri sɛ asanteme nyina konfo no kye ye sikadwa kofi ye bibia wieye no nanom se o ma ni wie ni tiri hu nyina nanom wie ye tiri hu ebubu ye mo were ye nyam ye no ye ni se dufa konfo no kye su mu no de wa wie ni tiri no de bo ni tiri no na ayera se de ma ye me man ye ne saa sama ahene ni di na se no okay enti ono ye nheda efa dwa ato ankona ni nemom enipa ye di wetimfo dwa ato asanteme dwa ato mu oduro ku ye nimu ni ensita hen kokofu hen wo mu mienu nsuta ana kokofu ni wo fa no mo nso na wo mu mienu na odi wetimfo dwa ato akọ ye nimu a wani ye di wetimfo dwa ato akọ ye nimu na odi akọ no na wo mu so akosusu a kire na sa ama ahene ansana
wo mu atoto bibia amena yi Okay. bibia bakoto yewira anim sama hene yewira akobisa sɛ wo yi abaidi emu odu na menye ne den sɛdeɛ wɔno no saa no wɔnyɛ ne man no nyɛ wo a wodi nwato aba anim no ɔno wo bɛkasa na nanom no nwato akosi so sɛ kokufu hena na sɛ ensu tahene no ɛno ne saa ma hene kyerɛ n'adwene sesei ɛna meyɛ no ansa ne wo mu no agye ɛde akɔyɛ wira anim saa ne yɛ wira asom ɛnyɛ sɛ wira akɔyɛ bi ano asɔ no akɔ saa ma hene anim sɛ yɛ saa yɛse saa ma hene ntimi kɔ ka kyerɛ no bi kura mekeka nsɛm bi afidie so na ateyɛ ɛne ɛmɔ me nkɔ saa ma hene ɔno so yɛ nkuna anim saa kwa okay obi bebe sɛ na de ntina sɛbe kronto de ɔwo ba na nkasa wɔ hɔ de ɔwo ba na nkasa nso ne santenhema amamere mu no ɛne santenhema ade ntina ne nke yɛnkɔ ma me hobum ne yɛmfa dwato ankɔ na ne wɔfa mum ne yɛdi dwato kusi na ɛnɛ ɛna ma yɛdwe kane no mpanyimfoɔ se wɔba wɔyɛ twoma ɛtwene bɛɛma de ɔyɛ de a ɛde a ne twom ne yɛ wade bi sɛ yɛ wewere enti wɔ hene ayi no no na wo mu na bɛn no mo no ɛne dura ho kane no kwa mu ayɛ de eso mu ana ayo kwa mu ayɛ den ne mu otua no wɔyɛ de sɛ ya ne mu abai ɛtwom me na me wɔ fa ha ɛhyɛn santehena bɛyi asokɔ bɛyi no wɔ he enti twom no fa ohun si ana atwa te say sandpaper monam enti oba koye bia edua na ne yewa ne wire mu ne no mu de ye na nya aborofo de ye oba o ye bi se said ye be ne a wo ba wabusua panyi wonu ya be ye ma na ade ma no to ho if it's a wo ba no ntimi mfa ni dwuma okay nti oba ye tro a etwom etwene bema dem okay nti amamire mu ne de enye se on na wo ba ne nti no na ne ho na edi dwato woni timi bia wo no so awo ba no a wote akonwa so a santehena akonwa eye abusua wo fanom ba bia nsem ni nam ba bia nananom ekon ya ye benya weinom ede to ho ohun ye ne asantefo ya ne yidwe aframamu asehwan Flamamu, Dr. Flamamu. Oya angwana ni. Eye de no wonu obenya asante ho enu edito ho man. Ye Ghana anthem man. Ye ni ara ya asasi ni eya bo denden man. Buja na nu hwi gunyare to ho man. Edru mi ni wo soso si bi atwaso ni wudi entraso poto krani ni empese minkunya edi embremu de ama sase ba atsinsa okay Efremamo Philip Gbeho ena ye brofo de no ho wona na oya anwrani Efremamo de no onya anwrani enti ma menye sense si wono so ya anwrani wono so ya anwrani Efremamo so ya anwrani okay yehwe efie hono nananom edan niema bi adi kire ababa anase bebia ofre ne maame ne papa mpo ne maame ne papa wo mafiri mu de wote ne so obehwe no kura wo firi mu a sebie kronto onya asantini no onya kwawuni sede wosi eka no enipa no bi kasa wo social media omo tro wase ne ade se asa suban na nananom eda na die no na nkani kwa se omo ye ehun hia se omo kira baba anase na emum no emra na wato no ehun asempɔte na wo senka omo hwɛ na omo ka abrewa ono omo ya adwen sa se we firi ha ne papa kora ye wei ne papa ne maame ye wei ene ade no ehun behia besrew be me na baabi me ne wo mu ya adwen baabi so me ne wo mu nya adwen yesi bia na ahwea na no sere hwerema enso nyi wona obo okay bontonkuku ono obo hwerema
Bontonkuku ya abo abe. Aboa bi ono na nka ukowire mu bi ho ano ate. Okay. Oya no mana. Bontonkuku. Ahwea no sehwema. Nso nyi won na ebo. Bontonkuku na ebo. Dua so no wode ne ho ahunta. Ono ni su no. Okay. Okay. Enti ahwea no ne bohwerema. Ene mpanimfo se so ano ware ya. Enidi ntwa asu. Ya na me life no say mabrabo ni bisuban me say me tare asem na me ntani pa. Omo kan no hompo. Chia me no ba ko kan say ye de asem ne yetan me wura fi na ne di no ote akonwam. Say ye de asem ne yetan o anya wo na yetan o ye ntan nipa. Ti asem ne yetan. Na emo yesusu wu nipa no no usuban se de ewisitie se asem no aya e bata wo ho no e fata se nke bata wo ho ana. Enti wo koye no akoto na nanu mmere ye bebu sa se na wo kura wo firi hin so asem bi wo ho a kani ba ka me de wontimi nka wo asem bi wo ho ne fiti na ba na nanu hwewa yetimi hunu se santini ba pa wan kasa asem kani ba wan kasa asem he wo firi hin wa na abeka se bi firi ha ana meboa ebi wa no so ye kwawni papa kwawni no a wotete wo no awon sa asem dendini ba ye no wo twe ne ho ni wona wo kwakua na nse ne kan se me nya me fidie ne yi abusuboa we entekuma fidie on de ye bia ye ne dia de nya bia nso nya ne dia ehwa no papa na twe ne ho se enya ne ye fomba ne woje wo no wotete wo ene ne sa akwala we wo firi kuro beeso wo firi abusua beem wo mu aye keka no a ye twetwe social media ne YouTube ni na sefo no asem ba ye nto ye bo ne ye nwini hu yi samo po konfo pama we firi apetrapa na bikoduru baabi a so obi nim wakofo poma se me ya ade bi a emfata e bebu samse na wo firi hin ana me ya ade pakra me firi apetrapa na me papa firi kunzu papa firi wo hene be hia hin si na apetrapa so ye ka wo hene be ka panyin so enanane me wo se witimi ye bi ni aka se ntira ampa ewo o se ntira wo ani munya no nko se ntira so a wo ka ne eni munya wo ho ufiri bebi pa no bu wo ho a ufiri hin bi kura okobo na kwawensani bi ba no ni fi akwa mamunya no ankokrofo wo mu ni wo nya kwawensafo yi fi na so me se wo fa asem ye fo asem kokoko mo ma no nko we bi anye gene so mani nyina ma wo fa ne nsem hunu kura ebi no fa ne nsem hunu kura me haya adwene ma no nko eno no ma sa ma no nko na e kan ye nya papa o sube bi ewo mu a enya be ba betiti wo ba brabo ye twenti asem ma no nko yi ama ono kwano sa na ti na wo mu aye se na nanom ne yeso ofiri ya ne anke yenka so ofiri nke yenka ne sei wo ba ya ne yaka na asem because edi kai nipa ne se wo ye kwawni wo ye kwawni so pa kan sem se de ati asantehene de ano odin because obi oye kwawni bia ne se ni chief la santime mama mpon nti se kwawni ba mapa se wo kan sem se de a kire santehene na ano odin etia ne yenhwe ba bi ofiri tnaize nananum anya mfomso wo mu nya mfomso nananum nya mfomso tokwe ba yi kwa ma hene
na so munyo no social media ene eme ame nuan ma santifui ene de obenya abotre atwa kwoma hini twa ne pa kwawufuo nyina ama kwawufuo ni bi nso baaya na omo nso pachew eka se omo sere to omo kura na sha ase ababa no kura onye kwawni se omo kura na beko papa no wa akobusa no sa afia pokuye wo ba no wo ba kan no na papa so ahunu se afia pokuya se ne ho aka anyanka da bi o puto ni bi na be na emetan say ye hwesu ni bi mi ma me hwesu ni no ye gurumeni mi ma me ankasa de ekuyese wa woto ni bedin wow ni nua panyana biri pukuya woto ni bedin woto kwa atima bedin de mi di na chi ni dwo menu no woto ni bedin na woto me papa so bedin ti ene wo mo kwara ni nyina de saa kan din ne nam ti se okoe bibi no asem ya asantini a jesa wo do musuko asem bansa na eji sami ame wo ni bi e ba bi sam se yesu firi mi se o mi ma me hweso ni no di seedu ona no ba na sa akole okay enti nyesa nananom eye nipa ntitimu ne mom no mo pese ye nyine hunu ba bi a wo firi ti sa asem yi ba yi amanfo kaseti ya eti akwawufo ene ade opramire chire wiu abotokure di akwada no ye ama bebe ye nti ye kaseti akwawufo ti se nananu ngbusa ne se na wokura wufiri hen wo so ye kwawni wo papa o de say wo maame e de say kwawu abusunya kuo be pa na wufiri mu wo muso de wo mukuro mu hono ewu abusunya fie we firi kuo we ye say yo this ye hakora ye tu abumi na afie yakomu ma papa isi de bi enye ne ba no obi a wo be ne metraye e na ne ba no e fans wo ye ne bi odin tu mi nua ba ana me yere e na ma afie pukuya no e da no so na wonye me ba eni eni ebehuru mankora wufiri mu na nkedi enti do obi kwa ba bi etumi mu se wufiri wo man wo fira busuan wo di sei ni maame di sei ni papa di sei ebrante ebobo board yi eni wo mu ebobo boxing eni wo mu social media yi ensem twerofo ni ade yeni wo bi akuru ye busu obi akuru ehunu obi maame ne papa ne abusuan a wodamu nyina yehunu ne ehun kwan be fa so asem na aba ebeti ni waka let's bra meti ase a semi meti we asem a me meka no wo manhia a ebem metimi anya amane no sabi yenua a ofiri siem ne kan ebetimi agya na manako ai so de wanti onimu hwe okay but me de me ya asantini ba mapa ye be pu obusuafo nam so wotimi abeye saade wi be pe wukuro mu hene kura ese bi kura ye kasa kura no nyesa wo sa ye santini akeke wo sa kura ye de hye wo fira himfie wotimi aka asem se ya da bi we de che ne nyi onye obi etimi de che ne so na nanom ye me na busua we kwa akofo abusua panyin ne wo mu abeta awachi ansa ni se dwato bi a ya som na nanom aka mo mienye ni esi akwa mi nkunmu a nesa abra me a mete mi nya asema pramso hene obeba mu ye betwi na nim ese makoka beka no koka beka no ja che hene ka ho enya me nko a na mekose menya abusua panyin anya asem nti e wo ne eko na brante ekura nya ni nuane ja che hene enya nuane pramso hene nese omu nyina na ye de won be fori asem beba akoka beka he kwatwenberefo no akotwen aba okay na wo nua no na pramso wo nua na wahwa ma otimi ka asem sei okay edi entete na mo titi ni fi edi ankomo na mo ni di ni fi okay na isa wo no wasotwen no ebe son kokora ache mi nua asabe oyesremni no de ebe ka se onim ya mamre no e kai mire bi alaji gruza
ewo menhia se de no osi ka ne nsem no se ye okani pa ko nya amane nanso no alaji gruza de sabe twi no kra no wonte ne papa enti de obeka bi egu panyi bi en masen ebia onim se saa na ekọ wonfa ne saa enti ye gya no ma no wonim se wo mu kwasea ne ade se da wo mu ano ye mfa na de aye ne but wo de wo ka wo de nim se wo tiase unim ne wo ye okay enu nti na nananom bo modern se ombe mi ehu ababa na ba bi ofre no na ye ne a bia obi kura wafa ne se kwawni die ne kwanu ohun se enye kwawni na oyo obi asabi yamamere kura bia won tiase ene wo ka ne nsem keke enti wo mo mu nwunu nananom social media wo mu ni case wo mu ntwam okay wo mu ntwam nye news kura okay ne nananom paase mu fita enu nti no hunu wa ye hunu se wakoro nya adum fa mu se kwam ye nwene ye ho okay te bibi em fofo ye na nu ada asemi nkoso ne ade a ekoso yi ansa na ababa die ko baba kura no na wa unua wo hunu oh onu mpo unua na oba Debbie oh pa oyi doma sami se wo na wakọ abrochire wonum bi ama wakọ ye no wakoka abo twini Jonas minim so wate ne din da abranti ye wo America ene se wona aye nyankopon kro bedi watem won so nani nso ade ni bi Kevin Taylor ene ade na wabo wo maba so se o ya na omudi atem de ende ya na ono wo nanso no wo mo nsem na wo ka na ye no kure ohene wafo atem de din nkwada edi ahemfo so ọkanwu bi na saa ne emeyi ge no kra yeso na abọ ne pa saa na me de metete ya mate no eja yeso na abọ ge ne pa wono do ma hene adimandua ono abọ ge ne pa ne ma ge ne yi nyina wono no wa ma ne ye eso wu se nananom so ye wuragema bedunum omo ne yoye eni suban omo dan na gini kan ho bi ne nkwada no so ate atese obi a sebe bie na no a na de eni kwa so ode fa na ode fa no okasa retia se de wo mu ne se enne sebi nananom bi no hia sika sikanti sakola bi fum kura emfa no ho obeta na chi ama na afum oti ase beta na chi ama na afum akola na wo fum no enye ne nwanwa enye ne den saade a wo ye no ense se wo ye ami wonya so na chese obi ta na chi entine nieme ekoso ni nyina me ma me nya ya na asem bi wo ho na so peso wo ka ko na osia o ane an we hunu wa wo ye sa no ene etiti he we hunu se wo na wo ye na o peso wo ye hu na wo ti hu bi ye no ane an wo na bodwe abeche ai amu bia hu se sa wona ekoba okay arwa ene ababa besi ama yetwa adapa na sebe santen papa nso wo bru cheze sebe ko to bi ko janna kura no ntumi nya na jisi ebo ne di ene sedi afum agudi a enkrofo men ne sebe ko ni motivate etutu a amensuansua awodo no ase nyina no yebo bia ne abo santen ni di yebo bia ne abo santen abrewa mamini ke misa edenti na ofri se ensema ekoso ye wahemfu bebre ene wo Ghana ha no amanhini bebre ene wo Ghana ha ewom se opo mpo ono na ye ken ohempopro a owa santime ma ha no edenti na osu se ye mo ohini bia din se ono na yebo ndi ahum so obu ahum kokko obu so asem na atokodo asem no ne se empanyimfo aka bibi se panyina watene fie amen nkwadaare nanka ibu nankarefo a oka ho
ɛne asena ka biribi sɛ panyini ntena fie ɛma safua ɛmfo kane ne yeso buchi bi wɔ nsinsi safua no na me panyini mete ha ne nsu yeto enkoda bi frefo mbeba na afo ntimi avade ankata so na den nana ina ni ha nti nka afa ncha ade onu nsa ncha nsi ne yede kata so na panyini tena fie ma safua afo woni ebebu odin eniyeme ekoso wa santime mu ha nyina wo chechiri yewira wa yefo ne dini mpa de bu Nyankopɔn bo mo nyina wiye na efo ne ho ye ne se wodi wudini no ye kan ye be nyina bo mu a wudini ne da so ye wa asantefo korobofo aborofo dakatefo gunumafo anwunafo enkrafo aratafo dagumbafo ne asadi ababi akrachefo esukufo asarefo akuafo bibi ebebodi ni bia efo ni dini mpem okay ese wonu se Nyankopɔn aye ne sefo aboafo eti ebeye den se ne din bepam agorum na yenhwe ensuo wodo a Ghana wo ba asayi a sesei ade ahokere eba na aba bedura ye keken abrewa de anwanwan se ensuo kase nyina no yem se mufua pe na nani bi ewo asanteme ma se ukobrem a ewo apuye mantem brem nsuo wo apuye mantem okopra esuo pra ewo atoye mantem ana afeyi emfimfin mantem ubenya brem pra seben ana densu enso ewo apuye mantem afeyi ankobra ewo atoye mantem ana ofe ene bi wa asante ene mfimfin mantem abrewa esuota no de asante mantem ankwa ne wa na esuota no so se bi wo bono ene bi nso saha okay enti se wure nsu akase yi a ese yi a yem se ofe no ena tano akase no ansa na mankran yi a yeken ena baako a wo bekwai anwan kwanta wo no oda akase ya enwo aba asem ekobo pum ni ade nyina no ni nyina na mabobodi enti eba ne sei yaka atoy mantem ayi wo hene wo yaka apuye mantem ayi wo hene wo emfimfi mantem wo hene wo adai na mu nyina edi abenu puru nkwa na edi ateni we mu himfo na ewo ho no ye mu yedi no ho da wo bede no ate say ye bo eye abu akwa hene din amotio ai amotio for panyini sai wo boni din say nsuo dabi enso ni krom nsuo da ho asai ono kura de na anu ended edabi emire bi ebae eben ne ba bia wote pe wo mu nsuo bi kura ye se didi bi ai ono mbremu nya bremu no atempa wo no mbremu wo nsuo baako bi hye ho wo mu beye eyi a wo mu beye wo mu afa he na emu kura no wo mu kofa bibi di free okay e de be free we the free nsuo ni den ejimpese ye ma omanfo hu se ensuo na ye kase asei no wa santemantem no mankan so ene obo santin di afan ena bekwa de obodin sei oda fine nanso ne aka ne de ye besere mo ofen no kra ya se de da ofen so no ensei na kakra bia ofen so de ne nsei ye ateda krowei efiri yi no ntobroso no ani eni amoa enti ntobroso ni eni amoa ene ai buntumuru sumo
ade ko no em say ade mmra kwara ni ho ade mmra ni se ho ase nti abrewa we ya bobo ya cheche enye nwanwa se ni nyina echi ne sante ni ebo ni din twa na da pae eka asam ya ade to ohene so se ohena ye nhwe ha amensuo ya ma bobo din ase miwa oba ne kurom a kakra na ewa ha no a se nsuo akase ne mankra ne wienu mankra oda ena ofe wofi ne kura ntoboro so side ho wofi se no ne yedi aye lam kese yi a ewo ayi barekasi dam say ye wofi sa oh okay barekasi dam ye wofi okay ebra no wo mu ye barekasi dam no wofi bufu ya wo yiri ye baby a wonam kwa mu bia we si kwa no okay na ye 69 68 69 ho okay edi wo hwe bosomtwe a kama o na bosomtwe de obere o hwe yabia kama yabe nso sum omanfo Ghana nya so so kura won so dam no de ye wo ye he no nya beso okay nyina pipe bibribi wo kuma se dodo no a sane dia nkurase ye nkurase na ye di no ma wo fen no nkurase akirichire eti abrewa den na aba cause nsuo mienu amabodi yabi a no esom ya mienu mi bibia nka no bosomtwe a eyi mu mpata yi bibia nka nsuo da so da bipo yi mu fefefefe kama adan na ye bosante hini din eka nsuo ya ss yi ana sebi obo ade borebore obo ade eye nte se aboofo no odefo eka ne din hu ene na me ka no enti se kire se wo ban yi wo ho nyina yi a wo kun wo mu nyina asante hene so ne nsa de da so na no de da so wo kan bi ye so what ya eno kre wo kan bi ye enti kan wo kan bi ye ni nti ena ama bibia ne din wo na nu nkana se wakoho so ho ko display fan ya yi hai ugba wakoho ko livu akura wakoho ya mi Jesus se bibi nkoyi a wodira no tum obeye best efficiency achi no ko Uganda ya baby a wakoso ye di obuo ma no enti wo ne se ne kase ye ni nti ena wo mo bo mo de ne fra no na ye ntimi nka no foforo bi asen se adapetwa se motofo yi enkwada maadwa ne mamu ya ne boxer baako otimi hye ne bosome abaya ni pieto wo beda bi agi sosi na no ponye bi ahye na omo kan brunsem eye sa na wo se ka no eno de se ye ni etranto eye ni etranto so hwehwe bibia fi panyini ho a enya atem didi panyini kura nya na ato abama no nto abama no ahenie enya abato yesi hina enya abato ye bidumi ye ne doso wo doso de yi wo doso ntidi yi wo doso a enya abato no abetena ho sa ahenie eya abato o maami be yi ni kire santema obi timi di akini debi obi etimi nyi akini eno ne ye kase santehina konwa no mpanimfo bu be se odonko kiri bedom a ase no odonko kiri bedom santehina konwa hoho ni bi wo mu a adehie na enti bedom ni sika dwakofi no onu sa abefefe nefu ne nkwan so de eno ne ye frɛ ne se donko ekiri bedom enti wo mu fie ho asɛm no wo bi ntimi mfra abonten enko ka ne teche se chenchina mi wo kaseti asante hena ɔho de amehunu se de edi pesu baate ne se hwe nyankopon enyankopon obo ade okata man nyina so eni pa kaseti an ne nyan ne yese ni we ne sesi abato aduru wi
asɔfo nkontompofoɔ nyame ayi akyerɛ me sɛ me ama benya nyame ayi akyerɛ me sɛ ba wo nua benya nyame ayi akyerɛ me sɛ sɛ yeyi akyerɛ bebrebe nti nyankopɔ wo yi nneɛma akyerɛ wo mu saa Asimbisa. Me yache Nyankopɔ oyi nneɛma akyerɛ saa akyerɛ saa enso yeso oyi akyerɛ anyway ne bɛkɔ anyway ne bɛwini anyway ne bɛfa ha na eduru ho wie no we ne anwini a na wo akɔka ayɛ na wo da ase na nyame ne watwa de ntoro na awa ne watwa ho ntoro enti me bu baby sɛ opanyini tiri ho ɛne ɛhɔ ne ekoma asɛm wɔ adiri bia panyini ne yɛde to no so nanso so ɛni ɛtrantɔ na wo mu yɛ enye ade a wo mu yɛ no ɛnyɛ sɛ wo wira ɛwɔ bible mu o wo si wo kuro mu hene enkasentia no na wo ma mpanyini ɛnome no wo na wo yɛ nyina no ma ɛna de kɔ ɛno ne musue no me de me ka da bia sɛ Ghana ayɛ dendenden ni nyina ya no a yɛde kasɛte etia mpanimfo no ɛna na basa nyini nyina na ya amanyɔfo no nyankopɔ nka sɛ yenye sei kasɛte apanyini wo betimi abu atai atemu yo ɛyɛ wo dia na nanom kura ye di asɛm a yebubu atani a yegi adamudie judges lawyers a yegi adamudie ne ade no wo mu wasodie kɛse papa wa sɛ ne na wo gi adi ebu ati a obi ame age na japade afiri nsɛm but wonnim asotwe wo de mam besi obi wo hɔ kura wo wɔ hɔ ana aso de ɔde yɛ wo yɔnko ne bi ato ne bi to wo ne ntina nananom si abonua ne wuo no wote ase ndi so chiri wo de yɛ wo yɔnko no wo de obi kɔyɛ obi ɛne antoanse anyama antoanse anyama ase na wo de yɛ obi no wo de benyan wo refi sɛ wo de bi yɛ obi ɛna de edi wo no kama won sɛ wahu ne ya ayo okay mate ase etwa me ne so ayɛ ana no nti wudua na abɔɔ no na enyan anu wutimi hwe mu gyina mu ema obi de yɛgye na japade afiri sɛ ebu ntanche de tia obi ene ko ba ye besi wo so de wani aha sɛ de nsuo de wokɔ okay ti wo bodua dua na abɔɔ no sɛ bosum sɛ nsukoro no wo ne benyan ni wonya wo wia ne yɛ de wo ba nanim a wa kyerɛw na anu a wo si asomasi sɛ wo bu oni dua na wo do wo de oyɛ no wo hu sɛ wo de oni abere o ma yɛgye asomasi de wo de ba wo so wo hu sɛ oni abere ɛnu nti ɛne ma kye wo no ebi ɛbɛka tim no wawu ne de obo onu dua no nam yɛ si abonua ɛne wu abonua ɛne wu ampa abrewa yɛ sɔre so ɛto ntwai sanse mɛburu no bi nom ne ebi nso kra nso sa yɛ mpanyimfo nanka ebi yɛ mpanyimfo a kyerɛ sɛ wokɔ so afidie na hu panyini bi pa wo na bi na ba bia ne mfie nyina dui abrewa futuo bɛ na ade bɛ ma wo afutu ɛwɔ hɔ a ne sɛ ewiase ba ya akyɛ yɛn no a yɛduru sɛ yɛ bɛɛ mu akyɛ yɛhunu papa ne bɔne deɛ wɔse yɛ ne deɛ nsɛse yɛ deɛ obi yɛ a anwie ne yie deɛ obi de to no yɔnko so a na enye no kore kaseti a obi gu n'anim ase a amoa ne nyinaa yɛnim enu nti no yɛnhwɛ ne yie paa na sɛ biribi to wo nua bi a anaa yɛka to wo yɔnko bi so a tie ne yie ne fa toto nsɛm bi ho ne yɛwɔ mfato ho bebree yɛwo yi na yɛduru sɛ yɛwɔ mfato ho bebree na sɛ yɛnkɔla bi so na yɛka ne yɛwɔ afutu bi so a yɛnya mfato ho pa bi ɛne afutu pa bi ɛne atenetene papa bi ɛde ama nipa korɔ no ama ne ho
atora na ase ebeyi nsebhunu nyinaa fi ewiase na me ka se ajajifuo binom aloyafuo binom nananum binom gigidie nti ema obuo entena wo mu asetene wo mu nkan hu se menko a medi ene bere nenam abusia na yese enno no ya bere wa poma okofo poma ena mwadaroma ye de be gisina ase ye di nkomoyi mo ye nhyɛ ne nso na ye nhwe hu yi na yane antra panyini da bia me ka se santen ye nto aba mfa ma no de odi santen na wono ne wo odi santen na de obetumi se santen no wo ye e de boa Ghana nyina eno kra nya santen man ko a enti no de opese de woto aba ma no eye de ma ono sebe eya emfa saa sobo na amfa nkobo santen ne esanse ono de ontua to emfa ma no ono ana santimem ha ne nnwuma kakra wo ye no na de ba no botuma wo de eboa abrewa ye so de so na na no ye to nkra sa obeka nkra no aha danso abrim ye to nkra de ma no se ne ani wo ane an ene na o ane an afedi o ane se an no ai se da no metu dwumbi ma no se o kwantama yi mi wu enti sese no wono nso ye se obenyansafo ye bunu be ne yenka na se wa kire nso so ye benyansafo nso ampa kire so ye benyansafo a ye bunu ba ote ase na kwekwa je ba no ye ka asema ote ase ye je ba no enti no enne aseda eni kabia wodo aseda niwudie aseda se ne be ya wonyankopon beto ne nkwanem amen ne nkwanda no a wode ma no no eya ahoden niwudie nyansa ade a wohwehwe wo nakoma mu biada nyankopon enum no mfama no na ade chia no pa me tudum bia ma no no wontie se opono kokoko me ma chimi dase ananda nso abia mu aside ni nkwanto opono kokoko me mu chimi dase danso abia mu aside ni nkwanto opono kokoko me mu chimi dase me mu chimi dase me mu chimi dase opono kokoko me mu chimi dase abro na yentinyum kroku ibie ya kedi be na de beto so edine no ye de adu beto so ani ma danso abusia panyini nyum kro ne ado abusia panyini nyum kro ene adoa meboa danso abia mtom fidie man wontomaye na ye nti kra woru kuro mu fama no no fa ni ne ye de be ko bredi se bredi kra general ye nkranza onse hostel nkranza ase enti ye de be ko na de som nkranza ne ayi nyina enti wo agoro wonko ha bi bia nana danso abia nana ye da ase wa me ehu se wo de wo tia bebu ese ya hin video wo mo tia bebu etiri wodere bone na ye wo bu no ye fra ye say widi weni aseda na wo mo tia bebu no pa na ye tiri mo den cause ya kana video so aka ade wudi ma ye ke so wonte ye ke ka wonte ebodo na wo so bodi ye no ye ke ka ye bo asante ya otira bebuo okay nananom so omo nte omo so nyum no to be ma me na me nso ye ke ka ye bo asante ya e de otira bebuo afeda se na ye ka miensa na abra peka be me ya de be ma no ya maje bro this are the one was up the body near hard say adwuma na ye no ne ba bia ne nam no say Ghana akwanfo no wanya de body na de say tete he ya betra panyin chance bokan nya ka mbu bia betimi de atwi on nti de oba bia benya bia ene dan so me so de menya bia anche ye pese ye che no ye producer nana apia kubi adwuma wura nso no adwuma wura no nti wono de ya amomemu nyihwem munya ayi tundra on say ye kwa ne ye camera ni gu akire ye ko bi kura na obi che ye bode ne ye twa de atu akire won ye nya ba bi mfia ne emenu ye nam saa adwuma ye pa na ye nwanwa se
ade na enso ahia Abrewa te de dwuma ye die nananom amwa asanteme we de mama menka we de mama menka no we de meka lumba nso no nwom we de meka anofum adwobro na nanam nya ade kra mo nya ade because see ye ka ye wo bloggers ni bebre but ye ba santeme mu apa de waso asante amamre na so aya na adwuma wura den kra se o kotwa oman foforo bi so de da bia no pese ogina asante amamre no ohene kwa wodi akire oba wodi akire ena akwa kodu se ukowura mansia kra na ohene tenase na opese okotwa na enipa bi se ye ma wuntwa no enipa bi aye me o kro me nene na goro o ba me nene na goro ebere no so ya wani ma ya kempu enti ebese na nanoma ya mo nkan ye nso na mo man nyetwe abasobɔ de kekekra efe say ye da wase kra na mo hu say yes but ye ho akeka na mo adaroma nye se sika na ya ade nyina eto da efe ye hia nyina ni sika o enye de hia nyina ni sika na nanum bi hia wa efe ewo menhia mo ya ade ena no kra na sika ni mu ba na mo say say adwuma but tra sa anyefe ye nim se wo hene na ntie ne pia o rantie bi o wa aburo kira oba ya wo se ma me sa aburo chiduma mu na wote anka usika bu na wo se nki abo wasante abakwasam man hema ya pa akonya bi kura abo ama watena so chesa die bosom wo bedi bia santema afa hoka edura penta na duru dia dia ya ba aberwa se asase we hu manso ne ade ede na onim fa ho na nka wa kire se saben se unim se saben manso wo hodom pa na saase bi woni eye chechewre ene oma obrempon wo hodom wo motwe se nki afro se abrewa kuba ye ne committee na na se feko no kwotena ase aha no mo de akwa akohye abrewa de ne wonim ede fasa asase hu nti sabin kurufuru ene iwe chechewre wonim ho nkobu bia no ye bisaw na de wonim no wo de ato wonim nso pa wonim nso pa ti beebi ene nam yidie esentanche ya beebi ene nam de ya ye mamsikam ka bi ma ti wa usika mu odu ne mse dabere wo ye wi ni asante edede di asante ha de ya ato ho de se asante memu asem bibi wo wonsam a ye kana nado sisubi asante memu asem se bibi wo nsam a ye kana nado ade enchin na din ti ade echina wo so de se wo kwa ye wi ye ni monuntungu baby enso mpanyin se di ade wonu nu odi o enya de kom de no obi bese de ne wo charge na charge na phone nya wa battery dum enti yenhwe bibi na abrewa bi wokurum ha ena ni kunu ja wa ya abrewa besiri wa de wo ko wa de ababa wa enti je sa abrewa de na ababa bi chime kurum ha no mu gro tete wo de ma no yi saidun na abura mo anhwe ni ye kure bebo ho ni kurume ni nsi anhwe ni ye kure bebo ye wi asanteme ewo man na ebo kontompo na ebo man no tro binum anananum binum ebinum atro busia panyimfo abinum ene nananum binum eyinkwa binum echiame binum esisi ne metrase baabi wo ho a ensa ye di kogu nsam ebi nfiri baabi ba enti na nananum se odom ko chiri bedom wote di ade wonu nu odie enya de kom de no de esese ye de to no wa mfa anto wa efiri to eto da wutie nsem no bi abrewa wo kra no a wonka committee ye kodi asem no a wo no kasa asem no wo a wogina nchen wutie utim se we dia ba bia enam yi die ese entwa yi enso ne hwan kwa kasa sabie ku sabie ko
ni kunu na yɛka twene na so woni masa okunu gya atwene so tasa agro na gu abusua enu no nti yen sɔre ne yenko na yenye ne kegye bi da foforo ya beto aso ne ya bere wa mum die nkeni kwa se kom de no do kono ne ya mentire obewe die keni kwa se kom de na no pa na me ho akyere mi na nso abi wonso hwehwe yem wo wani so wa fa na anu sika ya amere mi ankam na na maame ye nkuwi kuwi na mane no aye Yesu aje nkwa wa danso inshira nkwa na nka de biara na yebo ni din se nsu no na wa yese nufu tabra ba mansan nyina nenum ano nkrofo num ne nufu ano no so okase woka me ya me di mani ko hu bi na me hu dwiri me sanse ade achi ano pase ya na ne fie na nim no beka se yebo dwa ochema bere papa cause ka ba wuram na ni pefa hu wuram ka ba wubiam na ni pefa hu wuram yegu obi ba ne manan a wo nyina aka ne ho ni kunu ne yere ka ne ho na wo mo aba be sekata de wo mo ma to so a wo mo da twen se danso abi abrem ebe sorry no wage ne sika se de ya ma na adwuma no nyame nhyira wo a na edi sie ni asore so ne akomedi ni abusa pani ohusu adi omi be to ni nyamem wo be ma ne ne ma na akosoro no wanya bi aye wobi papa wobi taso esu utwa ahwekum wo mu yawo nyame boss bi osia wa mo scanner 20 cedis nyankopon nye madom na inda foforo no ye be hia bi ye mamu nyina amu ene hwa waje ahenwa kura preko enim sebe odwampupu bi esi kuro ni mu a wase wadore sra tanyini wantena fie ema aseduamfo blani pie frimantam bahin se pe enye nkwande wa na yesotro no wa ansa na odi asebe fita na no makodi ebrensi am wa otua ne nsem mojabumo ni hu bi duanani wie klaman wo ye sofo okra wo nye yie bi tontonte ye no sane ye fa nyansapo aboa ntaka na mane yekese na ntakra aboa ne die fanyinam kwatere kwa mada woro mantuma ye fe ni din de sei ni din de Obama akola wa no so pese utrimu usuma ense bratam fam ne honhon hia na America sa sabe ka ya twa ni mu nyame nai ebu afa so enye de ya twa ni mu twa nyame